bepeja ne mu pa Onionyamfo Oseiche Mensa Bunsu edi atu dwa se afempinu ne aduonu nwotwe abato na nipa binu mahyase hwe peteta kramu di obewi ni ne di obewe no wo kire se eyentem dodo. Dr. Frank Amwakohine eya santemanta musoafo wose Kumasi City Market Limited na sabredie yate abedwafo nsu bia wo ba beda no se kejetia market board no maye adwumaso ne adwumaden Yewia yede obekọ amanone na Israeli asrafo bi ya ema dodo no a enedi mu akotene abeto dwa se enipa bonefo bi ekoto hye wo so abambofo adawroma sesia no wo ehunu baabi asankrofo no wo hye ensempii ka we no hu ne yede som se na KJC Company Limited anopa no nsia kasebo ye ne yede kasebo yi esom anopa yi eyemme die nyame ehira no akosua ago aboagye wobetimi so afrem yakosua nhira mene medoba Adwoa Asare. Abusianfo afeye hensem na se ede amamo Health Facilities Regulatory Agency ya yetwanitiawa efren hefra womo eneye adwumaku a eba ayaresabia hodo ne miaye bia yeje apomuden a womo ena emra mom ho kwan se womo nhwe ntoto se de be ya saa ayaresabia hodo wom dwumadi ebetimi akonkan na womo de abeto emontene se womo ate arehosem bia asie se owura bi efren no Charles Emisa ya wedding fishie no aduonu nkron 29 years enam ayaresa bia adwuma a wo anye ni yie so ama abrante no ato nanom ewo ensie do na rehusemi ebeto dwa no hefrafo ese wo atititi bi enti wo ate abedwaku a wo mahyase eye nhwehwemu ekwan ye nam so a owura na wedding fishie no aduonu nkron no woto nanom ewo ensie do na wo ekire mu se ye wo bibia ye frɛ no Health Institutions and Facilities Act ye ya mamra 2011 ena wo hyehye Act 829 eno ne mahefrafo tumi se bibi sei esia wo mutimi efa asem no na wo ye nhwehwemu ewo mu na wo eka kire abusua a wo ahwere wo de hye ne se wo enya botre na wo be ye nhwehwemu se de be ya bia yes se wo de to no wo de beto ama atentre ne nso aye adwuma na asoye shapomden ensem so wo so aso asem ne mu enti hefrafo se investigations no se kwa wieye na wo nya report bia wo bedane de ama Health Ministry no na recommendations ni susuye bia nso a wo de beba no wo de aba na afi wo matu anamo no de afiri ho wo nam sa enkratai so de ya konsem ma owura Charles Emisa nebusuafo se wo enkafra na emom no we ni de wo njae ema ne nkokwa na yaresabia kro nso a wo manye wo madwuma yie nam so ema abrante no eto ananom wonsie do no se nhwehwemu no ekwa wieye na se wo mudi fo yade a hefrafo se wo mbetwe wo maso nkrata ya wo mde ba yi Dr. Winfred Koleteba wono ene penyina wo hwe akire se registrar ne nsa ene hyase Meka wo se nana KJC Company Limited anopa no nsia kasebo ena wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra Leicester Ghana Limited de ya stud president brush aba ejina baba 74 mixture eye immune booster papa just hot kenke dokono a yetuna to for wholesale dokono eye 3 Ghana cedis ena medima for herbal center Dr. Tamadasu ebo ye chidom ne de somwo anopa yi na ye ko yenim no encha ekura na wo twetwa mu besi na wo twi mu ena bede de se Russia ni abrante bi bepie Ghana ha wone Ghana fo bi edi nkita ho ewo mpam a twetwa mfonyini ni videos ahodo na wode ato online bi wo ha wotua sikampo na wakwa hye sa access video ni bia ho asema ba Ghana fo kye na basa ne sre enam so amaso ye hye ma ene mema na ekodan mu sitene mu bambo Ministry of Gender ne de krata ba bontiche mu so wo mu to na mo de afa ho na wo mu ama no a ensam ne form ho no wo matimi anya adwene mu mfofoye na ya bo mo ho ba na bibia mfa wo mu tirim sanso na communications minister no so de krata ba bontense aban gu so wo mu to na mo sre be ya ba bia sese ye de to no ye de ato ena mfranto Russia ban nam sini ye wo Ghana nso age atom sampa wo mo de hye bia ba be bibia te sa asem na ba wo manim o mo ya asem no hwehwemu na eno no so fo hye nkitanwodie so honorable Samnate George editu dwa se sa Russia ni ye betwene de na ba Ghana ni ya ba bedi nasem na no ena enmahye badwani wo Okankwe Central a wo no anso so asoye a wo mo ehwe amono ne nsem so e wo mahye badwam no wo da okan ho bie honorable Patrick Boamo aba amane se wonyini sa ban ni betimi aye safi se nya sa asem bi ba ye no a na wo gya wanum se nipa ne ye betimi de na ba ya wo extradition act wo ha ye di adwuma wutimi fo bi di hye ma wo mam wo bra wo nya ho ntotoye na sa ema na nsam no kra form ho no obi akọ report ama police ana obi akọ yi police fo afse afa san sam no ho ena de to so mienu
aban no ye wo diplomatic art ne hyehyɛ ya yedi adwuma ɛho na motuo no so watu ana edi ho nkɔmɔ akwa kosisɛi etinye sɛ bia wo kɔfo obi di hia ba wo kurom aba bedi nasɛm ɛno kan eni kwan se ye kan saa ye won hyehyɛ bi yedi adwuma na san hyehyɛ ne ye adwuma a ɛna betimi aboa ama ɔman ne hunu sɛ ye kɔ yanim ye kɔ ata na se ye kɔ adwoa. Do you know the complainant? As we sit here, you don't know. You haven't seen any charge sheet. The Attorney General hasn't made any application for extradition, which I think no court will grant, with the greatest of respect, because we don't have that treaty with the Russians. Third, Russia is not a state party to the Budapest Convention, which criminalizes some of those things that the minister was talking about, including the additional protocols. And also the amendment to the cybersecurity bill is not properly before Parliament. So those are issues that government has to deal with. We and some was say ye shani ye ho adwuma fi se wuntimi fo obi di hye ma ukrom e ma ye ne wo penti Minister of Communication workers a e ya no wonya abotre we ye honorable Patrick Boama a wo ye member Foreign Affairs Committee of Parliament and no achi so wo ye mmahye o Kanke Central no ne mmahye bedwa ye nam senior ponchecheku ne central for twetwe ho nkomo a wo de sansemi eto ye nim. Foforo emu no aban e de ato dwa se Kotoka International Airport ya won pese wo mdani din no eye no Accra International Airport ni nyina eka enhyehye ya wo madwene ho akọ akire se de be ya oman no National Airline no wo betimi ahye no wo masan amana ye adwuma biem na osoafo ye ohwe akobadie ensem so no nyamfo Joseph Bukari Nikpe wono ena enu a wone nsemtwofo di nkomo a wo de sa ensemi ato dwa wo se ni nyina no eka reset agenda ene eniema hodo a wo mo etoto se de be ya Ghana ewiemhyen dwumadie no wo betimi akanya mu enye abibre mu hanko a na mmom ebetimi atratre West African sub-region no enyina na wode nsem we nyina etudwa na eye Ghana Civil Aviation Authority enura na womo edi womo mfihia aduanan 40th anniversary ne nkasa mu en wode sa enhyehye etudwa wo se aban no eye adwumaden se de be ya renaming no ebetimi agine yi. We are working hard, as I said, to rename the Kotoka International Airport to Accra International Airport. And we believe that this will be successful, and when it is done, it will now create space and room for us to be able to re-establish the national air carrier that we Ghanaians all yearn for. As we launch this anniversary celebration, it is important to reflect and remark on the progress made. Today, Ghana Civil Aviation stands as one of the most accomplished public institutions in the country. In 2022. Ene ya yekoti esesie yi eye soafo ya wo hwe akobadie ensem so Joseph Bukari Nikpe. Meka wo se SOMPA 106.5 FM Accra na wotie SOMPA kasebo a ekoba simprimu be maba asomu ediesi na betri so yeko yanimu no ena board chair na se dwemtire ne oda badwafo mo ye ntotoye ema Ghana Export Promotion Authority Dr. Godfrey Seidu Jaso wode atoja se Ghana Export no niema ye de kwam no export no eye de ye de kono na import ne ye de ye de ba no na export no 2026 ye wura mu nche ba bia no yetimi export na se yetimi de niema kwa esum $8.5 million na chese Ghana yekoye nimu pa one is emrashebedwani chim se ensem bia edom kuma wo mashebedwamo ekeka se han Central Bank for na de dollars no wo mu hyiegu Ghana sikasemu se de be ya dollar ne begina ba bia gina wo se anye no ne tesa ne mum Ghana nso yabo ye homodin pam yetimi de niema bebre akwam no ne na niema na ye de kono dollar na efiri mu ba no enne no nso ka ho ababawura Ghana sikasem no mu a ye sikasem no agina brane. There's exports relative to imports. Exports has been increasing, and I chair the GEPA board, and I can tell you for a fact that our export quantums have been increasing, and the revenue, in fact, there's a difference of it about $8.5 million already in mid-year. And so please, something good is happening. It's not about over-injection of dollars. If you have the productive capacity of the country being utilized effectively, and then exports are increasing, clearly you will have some stability in the macroeconomy. Eniema papa bebre ekoso pa ban we wo ye adwuma sa wada asore wo tonkonsu anyane evise niema yetimi dia kwamo no ne yesi 2026 nko emu no Dr. Godfrey Seidu Jasos chem say $8.5 million eni yenya de free export mu edinye se bia Bank of Ghana $41 no wo mo akwakoto bie no wo ba hyiegu Ghana sikam se de be ya yesika ne betimi agina bra ne nya no ediniema papa na ekoso ne no ka ho binti ena de fe ne macroeconomic stability no eye adwuma ewo Ghana.
Kane dom dodoɔ no ba no deni onunyamfo ɔsɛiche mensa bunsu ɛna ɛbɔ kokose afimpinu ɛne aduonu ɛnwɔtwe abato ɔkɛseɛ ya ye ya ahoboa na yakɔ akɔhyia yi wɔkyerɛm sɛ nipa binom ahyase ɛhwɛ petitakramu sɛ wɔn de predictions ɛba deɛ wɔbɛwinie ɛne deɛ wɔbɛwe wɔsɛ saa predictions na ɛba no ɛyɛ ntɛm dodo san sɛ efiri saa bere ya akɔsi 2028 ne deɛ ɛburu mfie mmienu ne fa enti wontimi ɛmfa aban no enhyehyɛ bi anase gyinaye bi a wasi enne enka sɛ nneɛma kontino bi esumesi anase wo benten ebekɔso ekita ne mudie mu na wɔse amanyɔsɛ mudie ɛyade bi ɛsɛ so ɔmanfo ɛtototo ne yie na wɔn hu sɛ wontimi nsɔre anopa bi kɛkɛ na bi a wutire mu bi ana wo hu bi ɛtɛwɔ na wabɛgye microphone sɛ sei wɔse nansɛ mu saa prediction no ɛyade bi a ɛhadwene pa wɔse wɔbɛkae emire bi a etwa mu saa ɛna US man ni mu nkrɔfo bi kɔyɛ prediction sɛ president Carter wobedi nkunim enko wiase no na enye saa ena etie enti wɔkyerɛ mu sɛ yenya botre na yema aban no ebre eniema ekɔ anim no enye den Ghana fo na nkasa behunu ne enti a ɛsɛ sɛ wɔn to aba edema NPP anase NDC. In politics, 3 years is too long a distance for you to predict that, oh, this is going to happen in 3 years. I'm not being realistic, if I should be blunt. Because in politics, 1 week could even change anything. In politics, I remember President Carter in the US, the opinion poll suggested a month before his election that he was leading by 60%, his opponent by 60%. As the weeks and the days passed, his overwhelming margin of victory started declining. People started to know him better. He had been a governor of Georgia, but yet. Ene ya yekotie sesie yi eye kane majority leader onunyamfo oseiche mensa bunsu. Na yedru asantemantem Dr. Frank Amoakohene wono ena eye asantemantem soafo na watu abadwafo nsu bia from Kumasi City Market Limited no a yefa ne kejetia market no moba beda no aye adwumaso ene adwumaden na no ena wo chem se adwuma wo moba be nyina beboa makejetia market no ba bia sese yede ne mato ya toto ya facility no ya manage ne ye na se we de management ho adwuma pa ena wo mo eba ba be ye na no ena wo chem se dwumadi a ekoso yi bo chair no a wo behwe ama bibia koso eye Kumasi Mayor Honorable Richard Oforibuadi wono ene behwe ama bibia koso menhia himfie nso ayi wo nam sini a wono nso eka ho ena no achi nso no apagahene wono nso so eka ho eye ohene ba owusu afriye wono nso eye vice chairperson a wodan no na mpanifo nyina baba behwe na kejetia market no wo mo de niam tutu yie pa members eka ho bie ye chief executive officer a wono nso so eda Bentronics Agrochemicals ano a won na gina kejetia traders for no anemu entomahema Nana Evelyn se wabuadu ono so eka ho ena no achi no Central Market Traders na msifo ni nyina no wo mo so beboa madwumadie no akoso Local Government Ministry Osman Sama ebekusi wo mo anem ena Finance Ministry nso wo mayi wo mo nam senior GPRT fo nyina eka ho a Lawyer Patrick Edu enso ebehye aye secretary ede ama abedwafo yi na no na Dr. Frank Amoakohene ebo amane adwoada ena wo kyirem sa abedwafo yetu wo mi eye pa ebeboa ama kejetia market no wo ma yentutuye yie ama niema adaba bia da yensentro ni ba wo beidu ede bedan ye no chem se Dr. Amoakohene kasa wiye no ena chairperson ema koi Honorable Richard Oforibuadi wono nso da Ashanti Regional Minister ase se Dr. Frank Amoakohene meda wase da wase se watumi se memaye adwuma so ni adwumaden na yemfa mo kejetia market no na emfa no ntuma pa emfa meka ho se sompa kase bo na wutie fi sompa 106.5 FM Accra ekoba simpri mu be mabatun safro se 2026 no wodan ne sese wosiwie wo chance ya no wawie etibra na dansie ho nyama na kache ne wo sa ye na do apply with building wire cement iron rods and answer roofing sheets no ne hwa na wobenya general building materials de eyo no ano no we mu alpha and omega free consultation free delivery tbm free consultation free delivery free consultation free delivery free consultation free delivery ye two for kwa if said nine say wo ba besi no obi ankyere wo hu an say mason fo ne carpenter fo bedi usika wo architect bi beji usika adi ntibra na ye nkyere okwan befa so ato foundation wo di besi wo na afi wa bosso kama ena ne ma no so wuto wi ne adi egu kam ne adi akwa ma wo kwa enya afi ne wasesa cement agogu kwan wo say wo peka ekuo ba simpri mu be maba waso mu pa wo ye adwuma
enti ne nkrabata ne de pantan joaben sepase tano so ntri bon wetimetim fomasa asaman kese to ase kaso depo sanso na kaso depo bi wo ho abigya nkwanta asaman kese wanchi achemodan nyina hini takorade so nya ne kaso papa ase eno achi tachiman pokwase wo ho tantra he wo ho kwahyeman iron city boshen breman akweteman adade ntam ho nyina wodi ahim edi de ncheche nano kwasi ada ya church of pentecost for asan abonaba so se ekuo basimpri mu be maba more than 30 years na waton adansie hu niema nana KJ Company Limited is a friend 02043555040 02043555040 ekuoba simprimo adansie hu niema ahyase kwa wieye eno no Midimafo Herbal Center pokwase mayira Midimafo Herbal Center Dr. Tamoda so Midimafo Herbal Center yare betu abra wutie so mpaka siebo ya woda ho a wafi wusin sore ne ko Midimafo Herbal Center ne yenhwe wate wo maame wo papa wo baby ne fa baby adwodwo se Yesu stroke no fa ne bra ne yenhwe wate ema yare entra woni padua so fi se Yesu Kristo kura no ne man tampie mu ne nya yaresa na ne man tampie mu yaresa no wo fa nipa so ne deba wo de fa Dr. Tamboda so Midimafo Herbal Center so na ma ho ato diabetes ni prostate issues ni hypertension ni kidney failure ni me pa wo ma ware 10 years awo ma ne bra na wo ba ye nye o kapre wa wo awie no na Dr. Dudem fi so wa ba beda na se Midimafo Herbal Center ni ayaresa papa ni se obi ase pokwase pokwase mayira Midimafo Herbal Center ena kuma senso ebu akwa agogo frɛ no 0244774282 0244774282 ena 0500727215 050072715 Midimafo Herbal Center Dr. Tamboda so wasebra na yentu yare na se ema just hot kenke sompaka siebo mu ode dokrunzu mu ode sompaka siebo mu ode just hot kenke su mu ode it is a dokrumu oda na chese eye just hot kinky eye vitamin A no die ne wo mu ewo yellow corn nim sa yellow corn no ene ye de ye ne wo mfidi ye de ya maburo no it is a wo per wholesale dokono aye tuo nye se bia adwo asarese ne ebna de me kondo dokono ne shitomti me fra just hot kinky be patwa ne nkwanche he ya wo mo akotubi ne kotobi we ye bia wo ye event bi wo ye wedding wo ye yie wo pe dokono pa e dia serve wo ho anase wankasa wo ton dokono e na se obi apɛ soft life entum be se obe ha wo ho etu pe se wo tu dokono no na aduane a obeye no de obeye ne ye hyeto ne mako ne enkyenam na ade aboso dokono no nso ye de ma 3 Ghana cedis penti wo kwa na ade akwaje 5 Ghana cedis so mfa so nko 2 Ghana cedis easily go nkra de etimi to dokono 10 cedis wo ho eti just what kenke 3 Ghana cedis na edem just bakery dome ene de abenti frɛ no 0256068832 0256068832 make our sompaka sebo ena wuti efi sompa 106.5 FM Accra na 74 mission na 74 no no T74 emim booster papa T74 ekroton ho e chance na awudie wo hia eye 74 mixture wo ye obi anadu bia wo sore jinso 10 times ansa na de ache eye 74 mixture na wo hia also ejeju aduane to ye ma na ye wo ya 74 mixture nie ene infection ade ache infection 74 mixture immune system ne ye mrepe yare bia bo fa wo nipadua mu a na enyan eti yare a pese edi wo nya na ye krankro no wonso edua na mentra wo ma ne nyini ensensene ho tunupreko de wudi betuo eye T74 ye 74 mixture no na wanya bisa wo pedudu atu a o kan shi draglin ena komase ashton colina herba T74 titidudo no ene ya ne ti se nsuo ne DHC afra ena FDA agiatomu enti frɛ wo mu sesi a ewo 0246073498 0246073498 ena 0501628 931 0501628 na wodem anopai se wutie so mpaka se bona ye wode fe wose mame ade fe wose wanu musante na ekwasai Leicester Ghana Limited se wode young street person ne brush aba eno anu obi ade twitwi ne se eti anopai wo sori anopa na obowura bathroom mesro men kasa wo kuru ansa men kasa wo yere ho ansa kwapem se wode young street person ene ne brush ne betwitwi wo se ama wonu mo ye sham ansa na wo be ka kyenkwada ne se get up and go to school wake up ansa na abaye wake up no na wode young street paste no ene ne brush na twitwi wo na young street paste ne brush no ne bristles no entutu young street paste ye wo white ne no wo a wosia ye yero wuntimi nsete sa akosu agwa aboagye no wo hia white ne na ma wo se no green ne yellow na afiri ho kama ana total care ne de wododom ne wo se achi nyina nam no hawan no na aye ne kama ana heba ne de yare bi akaka bi kura aba wo si dodom wo mu ana wo se kaw wonum nso a enyunu na akam eno nso eye young
hairbar no toothpaste ne hairbar na wo hia ye wo gye no nso wo ho Ghana fo nyina anim sese ye simbe koyie Ghana fo nyina anim se ye num be ye sham Ghana fo nyina anim se betimi asra kokodru a na ye de Yans toothpaste any Yans toothbrush na de ye adwuma Yans toothpaste Yans toothbrush Yans toothpaste Yans toothbrush Yans toothpaste Yans toothbrush no ano no so by tre it is a utopia ma me ne papa ne nkoda ne nyina na mo sia ye kama sa wo nkran no afre 050 1619588 050 1619588 and Kumasi 050 1390338 050 1390338 na and also so aye kama enti wo mu ne nyumaku a ebo ye chidom ensemu a ye di kan dia mamodada no ebi eni Hefra edwumakuo no se wo ma hyase eye nhwehwemu ekwan ye nam so ma abrantie bi a wadi emfihia no aduonu nkron eto ananom ewo ensie do saran so na ote so soafo abedi etwe ya wo hwe akobedi ensem so de ato dwase kutuka rename no ne nyina eka aban hyehye ho asede be ya national airline no wo betimi a revive ononyamfo osai chemensa bonsu akasa se 2028 abato no ho predictions a enkrofo hyase ede ba no eye ntem dodo yeje aboafo nkrato tew ye ba yebeko amanone na wate se Israeli asrafo ya womo eye ema no enipa bonofo bi akoto ahye womo so abambofo bi adaworoma ene wo makohunu wo machi akwan yeba sesia tontonte yanum nsane efadwen mpa say na nim se brebi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye adru tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma nanom anyare basabasa no sa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no ema immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho denden tonti na 74 yinso ya ye ne se nsuo kokoro wa kama enti baby a wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankafi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hodi mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama sa no T74 ahoden ni apomuden ko a woko pharmacy ana baby eto no bia ubenya tonti na 74 yi biato T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a o manufo ana se obi a onya mfie Etu phone 050-162-8931 and a 0246-073-498. FDA AGYE ADWOA ASARE atum. Eh medo edrano pa wutimi to boase etwitwiwusi o ado na so nim se me de Yans toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye bokoyi na me de me all time favorite Yans herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia me selfimfem me biem na won hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens Yans whitening toothpaste and the brush and me de hwimese enti na wo se afei na Yans total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham oh yes Enukratrodo Yans herbal Yans whitening and Yans total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the Yans toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so abeboye SOMPA FM SOMPA TV Emma Aketuapa Emma Ketuapa ampa ebusuafo yekowie kase no ewo amanone na Israel man no emu ena yedi yeni achre na yefre krobi city of Beibrak na yese emfonyini bi eni videos bi ene namwa wo mu hu se sa footage na ebaye no eye emma bi ana wo mu dimirika se enipa bi esan wo mo na wo mu ye nhwehwemu ene wo mu ekohunu se eye Israeli asrafo ma mienu bi ya wo mu hunu se ultra orthodox Jewish
women bi tata womo na nienti ana ye tata womo no de enkratai amfa ehho nsemo amma na womo kire mu se Israel Defense Forces IDF adwumakuo no womo ne soma saa asrafo mai se womo enkobo ban wo saa city ho na womo nim de ba ya sa nipa bonifo yi ekoto hye womo so nemum bambofo ye wonpotem ho womo hu footage ni pe na womo hyase se womo ye nhwehwemu enti Israel man mu Prime Minister Owura Benjamin Netanyahu wono na ensemi beto odwa no wodi tu odwa se enya de a niema bi ati sei de esese womo so wo man ni mu kra enti wo se aban no womo aso asem no mu ahwe footage ni ebi womo hyase ye nhwehwemu na emomu eye asrafo man ne de bebia womo wo sesi ano eye ya womo bambo ho nsem so ejina bran na womo ye nhwehwemu no nso na womo hunu baabia na saa nipa bonefo no tata ma no efira womo befa asem no edi efiri ho se de beya ahobambo nsem so no ebetimi ejina ye ewo saa oman no emu Kasiebo no wasi ekoba simpri mu be maba anopa no nsia kasiebo na wutie ne nsem de ma mu de di makotene bi ene se Emrashe Bedweni awonu Okankwe Central anu achi nso woka oye member Foreign Affairs Committee of Parliament Honorable Patrick Boamachire mu se enya dia Russia ni abema no a wabedi Ghana ma ho agro no ye betimi ache no ede na ba Ghana ha sanso na board chair ede ma Ghana Export Promotion Authority Dr. Godfrey Seidu Jeso ede atudwan se Ghana amono ne niema ye de kokoton ye no 2026 nkwane yenya $8.5 million a etimi aboa na kasebo efi Sompa 106.5 FM Accra no efa ye headquarters say Kumase Sompa 93.1 FM Ayiko 100.9 FM Kumase Adamfapa Radio ewo Paris France omo fa takwa Sompa takwa de Sompa techima Sompa sunyana Sompa nkranza Sompa doma Sompa mankesim Kingdom 106.1 FM decoder so baby radio wono Sompa FM live Facebook page no Sompa 106.5 FM Accra wo like it na wa share na Sompa FM live your website www.sompaonline.com Kanesh Urban Radio ewo Kanesh Market Doma FM 100.7 FM Doma ahinkro Leicester Ghana Limited omedi ya street pace in the brush abejaso eboye chidome na no pewudi chichi usi embeboa tontina 74 mesha T74 immune booster papa just hot kenke dokono ye tunu wholesale ena medima for herbal center Dr. Tamoda so ena kasiebo no ade sine seso ekuoba simpri mu bemma ba a wono na eton adansi hu niema ye ne de kasiebo yi esomo no pay me die nyame ehira no AKOSUA ABOAGYE Ubetimi so afrem AKOSUA nhira mene medoba Adwoa Asare sabredi ye sori so na safo kantanka at the tip of sports no aba wo wie ya ye besan aba betena se na Ghana today ye dia bro